Previously on AHINTASEM. Na mekano wa say engine pa bia ni de biara da. Hani o ehane. Mame. O de papa de ayeme. Maybe ya. Na bichina. Na ni mame, hamsu modem. Papa kacho se me kuka. Papa wakoka. Papa. Se papa nyeshia. Bwana sunyeshia. Yes, AHINTASEM ti se Japan nene ntati efrititio. Resanti nyami obo so ni asase nsu se binono. Si. Come on. Sifon. Oh. Mahunya. Hey, we get the proud. Ati. We ni ye kwese sei. Kwese sei. Kuya mwadwa mwa. Hey! Aso freka techi. Ko ba dia mana hwekura ko mana dane. Mana dane. Kuya mwadwa mwa. Se ko ba se ko bra chire. Twene bra mi o, twene bra me. Hwe kwa dia bra me. Ebi okohye bia mo twene bra me. Hey! Na ko ndire. Aso mankwa. Asase mo ni pede sem si da bai. Ya ti bo ekuru mu da. Na ebubu aguhoi. Ne yira be hwere ne ba chichire yewire be woda ache hina maye no so a. Ono so otupia fajan. Si e peda yehu no. Ade. So to me no mane ngane. Na nuni. O me so ponye na me tabolo so kesu oja. Kwade me mpenesa. Penesa kokoni. Ana kokko bankwa. Ko riti ko tu jampia wan ko sa na chi. Ana no ko di chebi. Ya me dia ya me. O ya no me mpenesa. Na akwaya sese bi obru se bi kronto nko na usu. Aja nko na usu. Empanyi sise kankan hyebon a ba ko ni eku. Ti e keka mafuru no dampan. Na e keka ma no. Enti o si empenesa. Na sise asem ya beto ya mi a medwunu ho a mente ase. Ekusi se ye empanyi kan emwa. Se tanu kuku abon so esi wo. Tanu kuku abon so esi wo asem beni. Na asemi oba hima. Wadaruma. Wonso die na wo kan fa ho. Na kwenti. Na no. Bedi. Se mi ho asem na beto wo sisi no. Asem no ayi asefem ayi kwadana. Sese mana na da hoyi. Ababa hoyi enenda na obi sabi akwara obi a wanyam. Ehin wode wonam. Na no wasem na yedene. Woni sorry. Asawo so pa. Mommy sorry. Na no. De aba no. Ye hu bida e wo yekuro mu ha. Ani so so maye. Ti mesra mu. Mommy entra so. Na mo paja mo ho. Ni hu bebi esese ye de. E kwani be fa so be hu akoso ya de. Se ye mpo. Enanka bibiye na no so de. Oba pemfo. Ye hu bebi a wafa. Na no mesra mo da. So ma kwa ye. Oh me. Wo sampo.
Na kontire osampa. Oba hima. Said your canon. Say, Nasman kwa ni sempa no. Pia. Penyin force se bi obuse bi kronto. Eto apentia. Ye tim frɛ yanom. Nti said oba hima kan no. Osempa. Wona se bi obuse bi kronto. Wo hwɛ petetekrema. Ehuni aham. Na asase ase hunu wiem. Ti die kro no, wadawo matu ho na moyie. E ma yen. Me pa cho wotie me yie pa. Sentina me ka cho se, me mpene sa na wogema no asi bone. Me ka cho se ye kama furu no, na da mpa ne kama no. Ka chira yi. Na ni nyina mu no, oba hema. Nana. Die me pese ye ne se. Me pese yesi dawru so. Na mi ankasa mi hu ni mo biye. Mo dawru. Eye nana ebubu no bugu ho no. Me de me hu ni se nyekwa. Me hu ni se be sa donfuye fobi na beto hye nana so. Kode kwan so. Ena mbubo na aposo. Eye ne sa. Sa donfuye ko na me wo gidie bi se. Be so mafa kwade no mu. Me ti san kan pa. O mo beto hye nana so no. Se sanity pa dia na saafo no na mjiri so ba fa kwade no mu. Sana na mu yikyire me se saafo ne pa na ye kye wo mo. Se ni ese bi eburu se bi ekronto. Empanyi se sigrigi sagraga sigrigi. Sike hu bo no. Ne bo hu sikan. Se koba ni sase de ye kan dia. Na mu yikyire me ya. Ni yeso. Na ni nyina mu no. Empanyi se kwa tintin bia no ewi wabobo ano. Yesi dawuro so. Yesi dawuro so ho nanka me ba no. Nani ani kwantara me du so ame wo ba no gina no aso na ka kire o me yesi dawuro no so Me da se me fofo mate ese mafu yi mo. Yesi dawuro so. Na kro mu nyina no yente ehu pokese mu. Na sa don fiefo bi kura na be fa kwade no mu ma. Ye to mo ho a se bi eburu se bi ekronto dia no no ya dom. Ni akohu akwade. ye naba. Ni de naba. Sa se asem we die. Ye wo bi da. Anya se kura be ya bodja ka ni nsem da ho. Se na akontire peso. Ebe yesa bi ka woni abodire da ho. Se na akontire peso. Ye hine bubugu ho ma na yere so yirai. Kontire ti bi anya ho hwe. Na se ne ebe yesa na ho. Se bi eburu se bi ekronto. Na so man kwa penso. Na bubugu ho ama ne yere nso to wura mo se ne yere so tu me mo yirai. Se bi eburu se bi ekronto. Na so man kwa mu a wanti bi anya ho hwe. No so mbeka ho. Na se panyi se bi eburu se bi ekronto. O petu to bu ma ka ho fra adwene. Ni na kwese na ho se na asa mo adua peso. Wọ́n soso na hima peso so. Wọ́n soso. Ageni ya se na asa mo adua peso. Ene so na bubugu ho. Na asa mo adua so ntimi anya ho. Hima so ntimi anya ho. No mo pere pese bre. Ye penso e masada. Pia. Se mi ti bia da. Ajemai. Ti yawo do watu ajementi. Ofre ho ajemai. Ya open na o ye mi bua. Nati mi memo odi nyamransem. Onsemo a wa ye die siri nyina no. Emonima. Kahu se bone nsuma. Nana no money fry. Omanko first one night. Kahu se utime memo die. Dipa bibia nsuma. Wanya masa na bodi a odi nyina no, omanko mfo. Abesani mo menima. Ajimai. Kontriba frima. Ona de moko mfose no da ko mo. Akoda no a na to ne kon. Na so wo boni a ye nse. Usi wo hoso. Esie no onu ada fokusi. Obo musu. Musu kese pa na mde abo ma onu. Udi fia kasa se no. Udi fia kama konya meti so yi. Nana no so buofu yie pa.
ni mo adamfo na mo na bosom se mo mo so nche obi a no so udi ne hamo udi ababod kwati abura na ni na ho so aw se si ho so esi am bio boni bebrebe nyina chi no o se mu ade on fere ade me masoma se ye me frɛ omra ni kikikiki do adwa ozo wo me o mu nkonya we fi se udwanya me a wo hye nase udwane ni ya ni pom ya ana utnai kofu dua transro we fi se esoro enkoraba on se afi menima na koto atema ene ukra kire odi se nya osumi pa mienu tra o mai mu a wo bebo ba nyina bebo na mo kantori entra ho masadi nsi bo me ka hu se abofra bo musu odua ofo mo nkron ana bibu ma bazo so bu ya mpensa asa no ne so na de santi wana ba so obone obone ready no me ni mamuja ndeko ni saso wa ba so obone ni moja ni so obone na wongasa ba so awade no therefore kasa saje mawe sa otofo we sa mamofo we sa wiri we mi no de do ba kohye ebudan eho na be wo mpa se wo mefa wo so wo mefa wo da obango se insu asa se ni papa na insu ebenya bi Jay Mama oh mama ina so ni bi isu aba gawo Continue. Mura Bra mo bire ni nyina. Ayo de fo yare no. Nipa ba ko pe ni bitnya sane yare. Ye mura whatever ma. Me dey no dis so boa me. Why? Nipa be ya whatever ma. Ifre ni no. Ni fe. Acho nya nsuo ni bi. Oya bi. Ah Fabra. Hey.
Acho asembi wa kana. Wọ́n ṣe bí obi ejina. Acho Debbie. Wọ́n obi a. Debbie. Wọ́n ṣe bí obi ja. Acho Debbie. Ṣé nana obusumfo. Esu mi na wo ma mo twekuru ho sia, madaru ma bo wa me. Ei! Ni friend ni die. O ti so wo obi a. Acho Debbie. Mahonya, mama. Continue. Continue. Continue biaba. Continue biaba. Mama numbi, mama numbi na. Numbi. Kontra Bana. Mama kofi. Yan to aso. Dabi, mama yan san kofi. Nsu aba won de ba na. Dabi mu yan san kofi. Mu de si edura. Asemo ho, edura. Why? Iti muni kofi yankwa. Iti ni dikana. Kontra. Mo sha mo yo. Kwandi. Makudane. Ba kwandi. Acha kunao. Acha mba msipo. Anyambe. Ebusebi. Nko ai. Mame kwandi. Ile nyumre die boko. Nsunye boko sa. Ye hwehwe mame amakonto. Ni ye chinia. Ni bipie. Onu yiso. Frimpoma. Ana osi wo fie. Ni so ni ye ne ba ni aba abechia o. Na ma kire bebi a enu konto ewo. Ni de bae. Frimpoma bisebi. Nanano. Pamochoma amekonto. Ewu kura etua yesu kro ni dindi oduro krum bia mo hia me no mo nsa benkum so mo de mo kwam se mo pe oduro krum mo du oduro krum a mo se mo pe bebia botan kese no ewo mo se mo pe maame na otete aduro no mo se mo pe no bia nim no se mo duru wona mo bisa ye be kire mo eho na wo ye dan wona ase ai na ye be sere kwan. Adi asa mo mane ni wachina. Mama ho wo ye betum yakọ ai. Mayan to aso. Mama ho ai. Na nanum kan wo ai. Jam. Adi asa kwan. Sasi yakuse. Sasi yakuse. Sasi yakuse.
asase ya yen hwehwemu ehu se wo nana no mienu eya akwesi ni agiman mafum akwesi die nya na kwanhye wo senti agiman so twe fata ye diamano asase ya batampa so we bufu hyew ba yeso a yentime nso a ne senti dwane ato se fache asase ya fache ne boa na freemanso on the din asase ya fache asase ya fache asase ya fache Let's swear what the pa. Ajima masma timidro. Ajima masma timidro. Edu, bisa bio. Bisa no kwaso. Efi, yedi ha ne wo, una onam. Ebi e free banity. Enya na no nkron so kra. Eya odefo. Oyare pa. Oyare mu oditi. Sisem no kase kra odayare mpaso. Ti. Eya waso. Ene suma eseja. Emebo amane tani ekwin tinitintini titina edu yesempa nani ewre kan no wose nimpon o yare pa da yare mpaso a enyenyan na wase ba na asuma no se wo mra mebo amane to mo ba ya o mama nyina no efi se mitini ya edien pa na ye odefo kwadi fumi mu ini sisi ano de meka ne se enwuna koto ma me mpe baby mamonna na china odoma nkoma mo domo ya na me jam kwa mamako edase dade engine se betimi ada ebekọ ekasi esim sisi ebetimi akwa kotu tika ebekọ ni amankwa yensemre no je omo kwan de koti ya hono na nebra na yento to adwene da ibekọ na makohwe mase why je omo kwan ma ti ni besi ko na no mo ne won why Abeku. Aha so bi wo pede wa ha. Eja. Me pacho ye hwehwe amakonto. Amakonto na apene hasabri. Pacho. Afresi ne hini ame abefa no ko. Nti so hwa amakonto dia. Ko afresi ne hini. Achiamusu. Achiamusu. Papa na ya ofra tam fufu no. O se amakonto wa afresi ne ti yonko. Atingana pede akwaba.
Bejoso. Jefua. I think. No me be koso. Se ma hwe ma fa me na isi fomwa. Na ma anya yonko papa. Ekosi se kurimu opia nim se wo oni afrifa ahyehya ware amobe ware me anso me di adanse se wunti en watu sa abata no I don't know mama me yema sheme sa de na esie Chemfua me beto se oni anoche etimpempro nim mutisi bi so ensem a muka ye nyina ekumi nsem ofimfa mu nyina so na manitua Chemfua efe se obeyesa me kasa chiro Chemfua hweniye benifo se kanintina na akato bebe tufo no wahweye na eyese me na mbepie so senka obia wotawo ene bepie so a onim senka nya asem papa nti hweniye me kasa kyerɛw senua me kasa kyerɛw seyire benifo si asopa wei encha asarmutie Tiffany. I think. Enya no kre. Enya me hye no. Enya se bia me ne hyehye ho ana bibi. Obefrɛ me se one me wonkomodi. Ena ono a twem ya ni bampromu ho. Nti na enya bibi bone bia na ekoso. So wonim se me ntimi nyesa. Me nyonko na eno no. Jivua. O yonko nenu Jefua oba ni yonko ne bema oba ni yonko ene bema na spebi am beto mu no eti kroki mu kakra kai ahimfie o mahimfie ho kroyi mu anya baabi ani nkomo se nwura nim akona no obetimi aka asem akiro atenka asa na asem wo ka ma na ye kakraka bi se ye no kre me nya akoda Jefua me akoda meboa wo se twam tra kire me de mabeka sa kire me tufo obafa oba mefa ne mum hwe eno wanka sama ka kire oti wo ye badwemba fa kwa adwibiri mesire kwan This is come out Bani Bowman in Como. A Bani Bowman in a baby. Yes. Eno kunto. Onse mami. Kwasem. Ye hu baby mami free. Ya bone senk won kire yenchi na dabino asembisia yeso amebobo yebo wodefo ya bona bono a won kire ninchi so de hia de no kwasem ni sesi ya bibinsi ye na asa ya fe ye ho adi o bibi kosi pe na yeso asema beto ye na ye hwe ho na hwe ho kumesi bre Kwenti nana sebe nyaro amakunto onso ewom musa wekile sigina ye amana ani sidi ya bebe to bia eyem ana uganzo baby ope na dini fufu to se ha wode be yikura nyai no oba ye no mfaso ye nya no no eso ewom de ewom ko vodu aka bo mu nkoso ai ba o manyi mo no ko yi sabe afa ne ntoma pa afra mum be na jeje mu ben sa tatane so wonko so afa ne ntoma pa afra so abamfa so o boyen ni kuredi e nya na mantana boyen na fi ntoma pa afra boyen
Ago. Oh, mumlem. Arefo. Muna na mumna ko, mamu mako. Arefo, nkensu mmiri wo moy. Nana mpocho nsu de yedase. Ya no bi. Tinsu yempi. Odefo, we die me bisa bio. Eja yenim de pam wo mu. Te animanu ya. Yo. Tomacho haboko monam. Yedase. Nana mpocho ebete mu ato defo. Wo frame abeku. Amena me yenkoso hin. E frame chiami usu. You, yetiem. Moye nkonya sofo. Pachonyo. Mo ba mi se moye hin kwafo. Se nkonya sofo pa chia me ka ho. Mo betim so ho ti ho. Wentimi ancha. Ana me ya chem. Yedase. Pacho nana kwakudua na osumanye. Na yehwehwe maame bi wo frɛ no Amakonto. Na yebisi men. Na Afrisa ni cream na owo. Na odefo wakeye kokrumuti a yensa no homopoyi. Onyaza yebetum ya yemeyepe. Mpemfu mpose pintina asase. Onyaza oda hokwa. Na ode yebedan na botuma waboan ma yahwehwe Amakonto ya reka na asem. Ona ntine yebei. Odefo, do musie no. Boko de. Na mpocho boko. Bibiale nyechi nkomo ne yepede yenyinezi. Konje. Eja wo mama. He. Afom ko. Ati. Tiabra. Yoni musu na na we dia min chare hu. Mehwe na mawe. Awemfo. Masin miu. Nyanko enyo konto. Why? Next on AHINTASEM. Makaimia. Fachenye. Makaimia. Pocho fachenye. So show me do I. Show me. Insambio na samikaya. Masembi. Ayana lewa kumye. Yeah, yameche. Insambio na samijrewa. Masembi. Ayana lewa kumye. Makonto Pocho.
kura no bo bebrebe agama bo bebrebe eni pe kunkuma ose wodi siye ye bani suma o ne hu bededi o eni bana senye bani awuye ose wodi siye ye bani suma o ne hu bededi ye bani suma o ne hu bededi ye bani suma o ne hu bededi ye ni pe kun bebrebe ye ne hu bededi ye bani suma o ne hu bededi ye kwankwan san bebrebe ye ne hu bededi o mama bebrebe ye na hu bededi o bani suma o na hu bededi amona to bebrebe na hu bededi o bani suma o na hu bededi ye awudi ye na hu bededi o bani suma o na hu bededi moja ka go bebrebe ye